could be why a friend no meka odi for say go be kaswa odi for SK bi de wo boni din pe no say said if we one ka sem papa bi amfa me ho da enti mo ko fra ne se wo mra no wo ba ikura no de wo be ka no won ka ono di ka conclude na adwene wa bra wo no edifo ni nyina di kan abomodia ke kansam wanti atoni trim ne momom ko fa ne baaye no obaye na wa hene ya di ka ka se sadifo we di won ka asem papa won hye nkom papa bi amfa me ho dante metan no e ho na ye me hu o kin kan a o yusu sa word se sadifo no metan no if it's a one cousin pebi and family home and you might be brave on my braboni asetna ye kwa ye be no kre e ba kope ubeti ya be ye no kwafo wo busiam ubeti ya be ye no kwafo wo asorim ubeti ya be ye no kwafo wo dwumam ho ubeti ya be ye no kwafo wo mamu a de wo ba kan betimi ya bo nipa no majority carry the vote 400 prophet na nyame asam say o sheda na opiapia sa hanan no e ba on ba hye nkom ma wa hene na oh covid kunum entu we wa hene na wo ka sa tie me we o man panini we abedi a kire we opposition we he e bia na nkonfo bi piapia nkwa ko no consult wo difo na so bible say papai asemo waka ya ne se sadifo ba kunya mo kwafro ne die won de ebinim so ba won ka sem papa bi amfa me ho because me time no if you say won ka sem papa bi amfa me ho da omo kwafro ne ba ya mpa obeka se wo kwa weni nkunim kenkan no kwa ya wo ba ya no na de ade ne ya yi ni se o sheda tena se prane ya twestan se atade a hye na wo se ye de behunu se wo hene ne na ebai wo bomodin se sa atade na ehye no no wo se wo sachira na atade no mu na mom wo sheda man ne nko na wo di ku na mu de ono na atade ma no twi ne wo masesam entina me pesa me ka because we need that too much Asadama with the Conan Rotadian man said in case of say Guatadia Shani, no dia meski. Are you Atadia Shani, no dia masegu, so that you know so Atadia de Yaroa. And tina wama what tricky said dia corner bacosuano, why ye be a pepe. And paddy fue, you don't fue in your culture. No, Codro Conasia was a son, Nentadia Sachra, you know. Bible ne say eduru ba bia fe wo mde o mani si ne so say o hene no o mkoduru ho no na o hu say nyu o hene no no was enyu o hene ya waje obi atade ahye ane wono wo fe da fa wo atade ono ba sha kokon ne dia ma wo bi eduru bi asetrem obi be hye da blackmail obi be hye da address wo hye atade bi na o piapia do akowuom but ne obi biara wa ye na adwene se opese wo de wo di bibia nim na wo konya wo haw ne amane wo abrabom no awurade betua ne ka Kofi awurade betua ne ka wo fa ne huni wo hene tete ye nyina achi no na de amede ka sia ha no wanka wo se abrante no musa nyi wo hene no hwehwe mu na fe wo to pia no na enipa domne crowd na ho na pia ne nemu na doje wo to adura ba be so no na nyame na doje na fa benkum na fa ni fa na wura mu na ekọ ba bia wo hene ne wo no twi ne ba ko se ho na ne moto mo de pia no ko so wo se boy mawu twi ye kura me anka ne sa na me hwe so wo de ne kan wo se boy mawu wo mu so no mu ya no moi wo de mankofo bi ntrase mo ho po mankofo bi wonya tade bi nshaw so de pa woni mguase enti obi timi be chawade ne wode pa wo dan for nanso nshran kan wurade kofi aminyem obo nyame shirao aminyem wo hwe ohene ensem ya se ne obobo so se Jehoshaphat wanye sensitive ena na nyame honhom ni ne mu a sofo ka obedi edi 400 ni nyina echi no akwa ago ka obedi 400 ni nyina echi no akwa ago but the son say what the spirit of discernment na ohun say asofo a edifo a
400 nyina nsɛm a ɔmkae no so no ɔmkɔ bɛnkrum atwa sɛ yɛnya nipa baako san ka ho ɛna ɔsan bi sɛ obie ni hɔ bi obɛtumi ahyɛ nkɔm bio a aka wei ho ne yɛkɔbɔ odin sɛgu yɛnya bɔ yɛdin ana metaa no asɛm bɛɛ na woba bɛka yi metaa no wokura da ma me ne wo na me kura ayɛ sɛ wonyɛ ne paapa nipa wei na akɔka ne ho asɛm Jesus nipa ɛmpɛ ne korɛ Jesus obi a in life obi ɔka ne korɛ bia watamfo obi a ɔka ne korɛ bia awarefoɔ mienu anaa awarefoɔ sɛ bɛrima ka ne korɛ a ɔwɔ tamfo sɛ ɔbaa na bɛka ne korɛ a ɔwɔ tamfo adwuma a yɛwɔ mu sɛ obi ka ne korɛ wɔ adwuma mu hɔ a ɔwɔ atamfo enti wohwɛ a odifoɔ yi bɛka so beginning crowd ɔsɛ monkɔ ekyi ya Ahab maa ne ne so ano no enti difoɔ bi ankae bi ma ɔno nso bɛka bi saa baby a monkɔ yi anhwɛ yɛ asam bɛba so enti ɛno na ɛma Ahab kas akɔ de sɛ meka sɛ metaa no because o ka ne kura nti ɔnka sɛ mpa bi amfa me ho o ka ne kura nti yɛbɛtaa enti ɛma obi sɛnea ɔka no ma obi nka nkyerɛ so ɔkɔ yɛ wanwaw yɛ pursue yɛ exhortew yɛ follow odwen sɛ ɛno ano no wanhwɛ yi a nkugo na obedi na mmom sɛ wobɛnya the spirit of discernment na wɔn sɛ nkɔfoɔ yi ni ɔmo kɛn anhwɛ yi a yɛpiapia me akɔ wuo mu ɔnso na m'ani nim hɔ enti ebi a wo namfofoɔ na wɔ hɔ ne namfoɔ mmiɛnsa ebi a deɛ wokunu wokɔɔyɛ na obi abaka biribi akyerɛ wo so meho sɛ wokunu nam ha meho sɛ ɔyere nam ha nipa mmienu o anaa nipa mmienu enti yɛfa nsɛm wɔn ne ɛyɛ majority na another baako nso bɛka sɛ no ɛnte saa mendi nkɔɔfoɔ yɛkyi mɛnyɛ yi afi nipa mmienu sɛ ɔfoɔ asam kɔ no ha yɛn ne yɛhunu ɔno deɛ saa na ɔteɛ because sɛ wo a wotɔ so mmiɛnsa wobɛbɛka sɛ dabi my dear nyabotere ababaawa nyabotere na waware yɛngu nyabotere na waware yɛngu because sɛ wodi nipa mmienu yɛkyi na wohwɛ nsɛm ɔmo ka no a wanhwɛ yɛ na waware yɛ no agu ebi nso wɔ hɔ a bɛrima nyabotere wodi nipa mmienu yɛkyi na mfofo yɛkyi a wanhwɛ yɛ a adwuma na ekuta no ebɛfiri wɔn nsa enti nyabotere sɔfo deɛ yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ tiefoɔ nyinaa ne sɛ obi a ɔka no korɛ biara ɛyɛ no korɛ nso Bible kaa sɛ deɛ ɔso ɔde nyameso mpa bɛtena ase biara ɛbɛtaa no enti odiifoɔ yi kaa no korɛ kyerɛ Ahab sɛ ɛmfa baabi a mokɔ ɛko na mokɔ no mokɔ asɛm bɛsi sɔfo 400 o sɔfo 400 prophets na ka asɛm baako kɔ bɛnkrom na baako a waka no yɛsɛ yɛnkɔfrɛ kyɛ sɛ na no ɔmo hyɛ nkɔm nyina no ɔwɔ obi aba na ɔbɛka sɛm a ɔmo obi aba ɛyɛ the same choice of voice na ɔmo de ma ɔnanana na obi aba na ɔde abɛto so obi aba na ɔde abɛto so na ɔmo bɔɔ ne din na hɔ na ɛmi hu no wɔ se saa odiifo no deɛ mɛtan no ai ɔnka asɛmpa fa me ho da ɔn sɛ deɛ ɛsoma ne sɛ ɔnkɔfrɛ ne mbra no ɔkɔa na ɔka kyerɛ wo sɛ wɔkwama ne information no ɔsɔfo pani kwaku boaten bɛka kyerɛ wo sɛ wɔwɔ kasa wɔ ne information ɔse ediifoɔ na ɔmote nana ho no ɛnsɛm baako a na ɔmo nyinaa ka nti wɔkɔdaadaa no ɔnso wokɔyi kɔkasa ɔnso kɔka the same thing adeɛ nyame nkaeɛ wosi wɔhunu nsuo biara matɔe na wogyina baabi aka wɔbɛyɛ sei na wɔayɛ papa no ọba yẹn na wọn sọ odi ka tricks sọfọ serious o wọn ma na pọ wọn mẹdiifọ na pọ na okoduru hɔ a waka deɛ wɔn mu nyinaa kan yɛ no bi. ɛnna ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛtumi kɔfa nipa sɛ nipa no egu na yɛkɔ hae no na yɛde ne ba congregation anim so wo nipa wɔ ewawu na yɛasa no yareɛ wɔ hɔ na wasɔre ɛnyɛ nwanwa. baako a mi hu ya na yɛ mi hu deɛ nyinsɛn. We say anan ya funu puba ne puba eh na ni pati menyam saa hey ya atuja kopo se Jim trick ne de en na ada no e free bible mu enenne amanfo de ye adwuma amanfo enti wo hwe di fo nko a 400 prophets
No munjina so ashan komba ko. Edi ama ohene. Na ba akopa begina ho. Na ba akope. Wo se ade na entwa yi nti nana manko. O se asame ka se we di oba. Tan a sanso wo tan me won ka sempa bi amfa me ho da. Na de me hu ne se wo sachira na taade ne hye da se ya taade a wo no be hye no. Yen fa no nso yen hwe no nso. Hwe se ekon na ye ekɔ no. Ahabo hu se ade no be ekɔ no ano odin. Enti ene Josephat yi me mataade. Na wo so fa wo de na mame. Na ye ni exchange. Sani ebe ya yakwa a ombe hunu se enye me a. So se enye nyame na ka Josephat ho a ka kono ko wu. Wo ye. Tafo ko wu. Na no kire se obi a identity. Hwe na wanfo obi suban. So for obi suban. Anko treke obi na ada no. So for obi suban wanhwe yi a na ukofo obi suban na nipa ni suban a ono fa ekuta no se wanhwe yi a ede obekọ so yem. Tọfọ de obekọ so yem, ede obekọ owuom. Ede obekọ nim guasiem. Na pia na woto ye no se wo mudi na chi o se enyo onyo no a. Ai. Eno mo tani afa mo yes o mo hwe woto pia no. Wo geji ye to pia no nipa dom no ekunu no na pia ne nemu na dodge na fa left na fa right na ne nemu a wo hini motom so was boy mawu wunya nwuye Eno na kire se ekon no de ye na obekon. Na nso so tumi de ye ntomu. Eno kire se Josephat de ne ho to nyame so no. Epia na ka eba be wo no. Onyame ya nyame na pia ne dodge. Ekọ wo tamfo no. Enti wo mo beto. In the name of Jesus. Womo beto na. Womo to pia ba wo. Womo beto na wi. Eni na Psalm 91 ho se, wo beto apem, wo beto mpemienu, wo beto mpemiensa, wo to 1000 na anye yi a, no ato 2000, no ato 3000. Anu nti na ka sa pem beto ye benkum, no pidi ato ye nifa. Womo ato akodru 10,000. But the signs nyame nsa wo no, me come 2020. Let them sit in somewhere. Let them prompt against you say, akwa we de say ya ne pese no ye be gunani masia no pa ye be ya se no na kan ni dibia nyina bo no oh nanso wonya minimum adwene a wo dwene wo ho nya boni adwene Jeremia ngoma ne se enya boni adwene nemo papa se wonyame se obema na ewie ya wie eti ehwo hie si pa se menua ba wotie me menua ba ma wotie me sa wo de ho betu awurade so a sa wo ne nyame be nante a sa wo be di ne kura na wodi ne kura mpo ne yetanwa ma yentan sa wodi ne kura na wo yetanwa ma yentan sa nyame be po ho ban rotopia kura na be dochi oh my god ema wo me da bi if se nyame ne me nwie if se nyame ne wo nwie hafo sa nyame na wo ne namo nyame na wo ne kwa nyame na de ho ato no so emfa wo ne nsama ye be kan fa wo emfa wo ne ye de be to so emfa wo ne eko ye de be ko sunsun mu ane ho na mu nyina sometimes betumi ne wako sunsun mu na pie wo ho na mu na so nyame na wo ne nam onja wo ma watamfo da onja wo ma watamfo da enti eko a Josephat ene Ahab ko ye onyankopon ma Ahab edin kunim Oma Josephat din kunim ema Ahab Efrim adofonum de yepese yakachiro bia se fa ho nyina mewurade na asase a wotisuri di ne kura ma oyere di ne kura ma okunu verse 13 chapter 22 First Kings 22 verse 13 na obofo a wokofre Mikael no ekachre no se hwe edifo ni nyina de anokro aka ensempa achre wo henen eti ma won sam nya se wo mu biako de na ka de eye wo badada me ama de nyame kan sa me won kan ye no wo be kan kire me mama po say we gina wa so ko kan the same thing me kan the same thing your thought are not the thought of the Lord wo wa twini nya nyame adwene wo so sie nya nyame so sie my vision is not your vision nyame ne me kasa me sia de we na wo won kan ho bi enti adan na de awurade pesa me kan no wo kan ni pa be du atem ni baba kasa woni nsade na Paul say ebra otofom no ensama nyame ka kire ne de
woman and nam name and some nyame kan woman who so atofom but at some party nyame ka kire Paul on penalty enti odifo no odi and some awo kaguma so so me na menim de nyame wobetimi atena fie na wa marke na watete bia free ka wo so waka ne sei and ka wo so wo ye ne sei yeah ya wanka so wa ya de bomoden wo pen no ebesa no atobi na mom de nyame ka na e kore safo de nyame ka no e na ye no kore ene na twase ade ho to so ene twase agidie de nyame ka no and then nipa bebre some of the pastors some of nkofubu omuhwe womo afunu ma shada ade ne nyame kan ya na emi hu ade nyame kan ye edura bia de oyire ka no eno na nka beboa wo de wokunu ka no eno na nka beboa na so adamfo binti and then nipa bebre hwa film se ekoso ena omde ware the ekoso of films ma wo hwa na ena ode bo na brabo na nso so no wo kwa nyame ani mu bompa ye de na nyame aka fa waware ho de na nyame aka fa dwuma na wo de asi woni so no de na nyame aka fa safo na wo da no no de na nyame aka aso nipa bebre no sese no computer ne niema ba yes Daniel ka se nim de be doso but ne so one pastors bi okra ba be cha se wo logan wa ko yi wa ko hwe daye no wo de abato wa interpretation of dreams Joseph so da no wonim de wo be kika akọ wan fa nse no enso no kwakire obi da yase enso no ne de no wani anya ne manya obi wa so da na osia tua ene obi bewu no mama fa na enkofo sia tutu nso mo nyinyina che ene o ma bebre wo wa etwa se uye kristoni a uma woni da ho maame a uchi adifo ho adifo aba no ye omo ye very good pa but one hwe ya obi ebe mo aware yegu enti afi ukunu ankasa kra wontie no wontie de ukunu beka wontie de oyere beka because the ifo akani to the ifo na aka no nko ade ono ne de na efa na ade ne ntesanso nipa dodo na aka nti no ama ni pebebre aware yegu ama ni pebebre abraba ya basa because of the obi akanti na dan na nyame nso ka onipa na aka hu na dan na nyame nso ka enti tembia me ne obi kasa me ka chense so for ye nyina ebetumi abompa ya ma obi but one kasa na wo problem no you can encounter with God personally wa woni nyame kasa ubetumi aka wo nsem nyina e de acha ne dansa wo ka kire obi enti ehun hia ye pa se wo ye kristonia di ne kore de kan fa ho nyina ma ewurade enhwe otan a ye de betan amane na obehu wo ho no na mum sa nyame na ne wo konkon ade a wo mo ne obedi akon na nsu tumi de enya de obetum sofo Adom 106.3 and I with you from S.K Appiagyei mene also for David Segu na ye dwendwene saasemi ho ya de a ekoso asem we obetimi aba ewo department bi a woda no ewa sorry obetimi aba ewo adwuma kase bi a woda no as a CEO ebetimi ato wabre ye oduedwum yodwum na ye na Ghana kora de ne de me say majority carry the vote no de ebedu ba bi kora wo so mtwam yankoto vin na yamfama ya obi akobenkurum ade no no ankasa na ote na tete wo olebu ho na enkofo ntontom hwe wo mo ne de majority carry the vote na sa wo fom enkofo ya abomodin beka kire wo hini 400 prophets na ya mention ba akudin was way one kasem papa aso na no ne bia beboa wo eye mi hu sofo edu bibia wo mo a eye preachon preachon wodi wo so enti wo so na wodi wo so wodi wo so wodi enti wodi di sa no mo ha na ya ne akokro na susu na ma wani na ho wo wuratim anya se obetumi piam ama wan hwe yi a premature death woni be ba ho so no lusu la
odifo no ɛho hia yie pa wɔyɛ ya ma ade no me de pia de na ye me hu pia pa ya to afa nipam na pia ne dodge na eduru se ego nche na shift afa wachi na ewura ha ne pia ne nam nipam se ei enti nyame asem ade sei na nsa Paul se mu kuya da na esu enwo hwe na pia na dodge ya woduru ne moto mu nso pia no ko ne moto se so wasi boy mawu wunye nwuye kofi emani abrewo wunye nwuye de wote wonu ma wo dwene fa me ho wunye nwuye pia bi beba de wo se wo se wo brebo wo se da trick wo wo de atade bi a hye wo wo sha ya ka wonsem bi a enim no twɛn na pia bi ba brante no twɛn ne tadium no to pia no enam nipa no musa ka pia de kodo alo no ato alo na enam nipa na a dodge na a far left na awura nipa no mu na hwehwe wo hene no eno ti na Isaiah 43 say ewu a ka ye begu no onyame ji owu no ade mani pa fofo enti hu say omo target Joseph na so san nyame a no de no wa Jesus ebra pia na eba no e fa ono ho ene kwo wo chesi na akwo hu say enye wo hene na atade na aye wo hene na omu chesi na hwe no na watreke ade atade na ewurade yakopon me say wo nuru so a let them do whatever they want let them mention your name at the river momo within won suo bi ase ma yenko ba bi ne enkanche ma wo mon cross wo mo nan say urade pet na ya enya djuma ne Yamfa pictures. And I don't pay. Yamfa would day you create that. And Coco baby. You create that say yeah, bompa ya call in the name of Jesus. And I don't pay kwa wa ba bompa ye. O come my father's house. I'll bet me a bobby. O come show bet me a bobby. O ba committee for Central Assemblies of God a bobby. When Yankopon a bread to say there was sorry at your piano. The Wayan address a rather empty one. No cry. Or no rather pastor at the Ebawa. In the name of Jesus. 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 Pia biara ya to aba woso. De ya to aba meso. Ya de na mo framam. Ya de na mo hwiemu. Ya de na mo nsiase. Ya de na mo poso. Hey! Awurade wa kasama de nyina yeti. Anya kopana on sane ho anyimunya. Awurade nyi wo free pia na. Awurade nyi wo free. Wo body bia yesu sia ma wo. Awurade ma wa ne ma boni bia boni fo na sesa dia fa ho. Oduma ye wo bia. O kan go ye wo bia. Ku kene me dia ye wo bia. And now no pay wo kia in the name of Jesus. Yes, what do asem? Asem for your word. Awurade wa samana nko. Embo wura fiafie mu. Embo wura ka mu ho. Embo wura dwuma mu ho. Obi bia ya. Ya topia. So from the autono. Ya penakono. Ya sachira na tade. Ya pena nim guase. Awurade wo dane niema. And no pay dane niema. Ya wo pay say ya wo pay wo wo. Hey, in the name of Jesus. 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 Yes, in the name of Jesus. Awurade biemania. Obia won so wania. Na papa ya sheda sachira na tade se wo gye because yenim say SK that tade we ana wota ahye yehu ye na tade ne hye sego suban enti waya ya no hu ye wo se wo mo chesi na konros atade ne de ye wo hene no ai nanso enya nanana me hwe suban na enya ono a me hwe sa ne ote na enya ono a ti abrantie ba ko se enya ho na wo twepia wo toye awurade pia bia ya to aba wo so my god endoje enya wo dia endoje aware mu pia bia ya to aba wo pia yesu enu guasie bia ya susuo wo ma no eye te sasikaman wo bi wo kasa pa enya samketo tagative wo kasa utum say de wo ka no na no so wo den na no so ye de na no ode aka sam obi agine tum nanso so na onya nokwafo wo mu nyina ko benkrom 22
verse 13. 1 Kings. Woman yana ko benkrom enti won so kwa akoka saa. No se me ehene. Say urade ti ase. Say urade ti ase. Wo kwa bedi nkuguo. De nyame beka enu na meka. Hey, sika kakra wanya ato wo no. Eman kofo bi mpiapia wanya oyodiom enkoto ababi nu ho. Waya ya bato ama. Urade mfa say John Crancy. Lucy else me nkasa mofa lumba nyum ne hyem mam. Ono sere kwa ye no. Kofu anene sere ye nyina say ya to at. Rodom ni epiapia. Ena no pay. Mi gidi ye say asem ya kasa kire me. Na kasa kire won so. Anamo bi a wutu no bi se urade. Ma urade ma wo the rare people are beboa. Yem bebre ne de opese oboa wo no. Obeye wo tamfo. De wo no kura office all kan beboa no. Obeye wo tamfo. Ebusuanim de oka no kura no. Ebusuani nyina ata no. We de won pemase. Ahemfie ho. De oka no kura nana ensase ya wo ton so nkai echirima. Enkwara na eba no nkai wo. Hey! Kawano tum. Me na yama me tumi. Me na tumi kita me. Wusu kono ma wo. No tuna ni asi wo so. Ai. Hanso dia wo kan ya no kure. Na kure. Ejuma mu ho. Di o kan no kure ma ejuma ne tumi afa ne ntoma pefra no. Ye tuye ni asi wo so. Ye nyini mfiri ho. Yen se no. Yen twetwere ndi. Ai. Yen pe bibi mfa nhye ho. Na nka omu ntimi be kan wo Jeremia ho se momye nkotena se ne yen pra ne mfa Jeremia ho se we nyame nipa we nyame difo na num nsem a woka no enkofo tie na yen manipulate ne shedan kansem bi na number 1 yen kan kire nkofo ne nsisi yaso woka sem na ye no kora yen kase amanfo yen tie obi a amanfo ntie so for nipa ye wicked o nipa nye nipa nyo me de kakra fa ni so nipa nye akada haba enti na ba mo se ma yamfo ye ho ntu nipa so nipa betumi e ma wodi hwammo nipa betumi e ma wodi nkuguo na mum de ode ne ho tu egurade so no ade nyina di bua no ni wie ne yie nipa betumi aye okọ yes but the end of the day sa nkofo na nkasa na etu wofo ye wa ma waware ni guria no anasa okotira ma me wa na papa won sa nkofo na soso besra wo anse ma me Grace kasa no bia no work na me kasa ye bi no Daniel die wo msi nana nyankoda ya tena se ye nyina ya me wa Daniel no nka ho bio ye bopo na fa wo ho a say ya singing no out na ya sadana woma yade na if you are not careful ubeja wire na obi hye ho ai de ono kika wire ho asam kire ho no a wo ka ne ya mesi wo twe wo ho obeba be hye ono na beba be hye ho ono a akwantuo mu ho de nka wo nchen a nkrata wo ye niema nyina mesi obi ba be hye ho sofo ai jabie ni wa ehusie efiri ho jeni ase na ukunu usika we no adema me kasa sika we menjida na wa ya kika me wa wotu da majesere sempo ne nka pre kura won so obim enti ni unye fia ware na senasa wona wompe enti ube wan so sa nipa na ono eka ho nsama eda ema oja ware no ana fia ware na se no bo wan so na okunu so hyehyɛ wo esida asofo Kofi mejiri yese atiefo bi no monso e de afutuo no bi beka ho a onzo betimi de aboa yen na de onso wo sua any experience kakra onso wo eni ma ekoso ebu Ghana ofa ba bia he na ntini twitwa saa se ni ma ewa wo abusuam asofo kra de dangerous ewa wo be chese wo proud pass wo oh so odi also yanam yensua bibi wo de sie entua na mo bi ne pimpia wo nko wo na nko premature death se nyame amemu a ka Jehoshaphat nipa na sheda draw na tade ya she majority betumi aka but one so bisa nyame
Sofo. Awariano. Yes. This already. Obia Abrenti. Very good. Oh, you Abrenti no one fell. Oh, why you nice man. Oh, why you Jumawaha. Oh, yeah. Yeah. A bugger. Oh, we don't no free outside. Make us come again. No name. So we dear Jai. I could brofo. When you are now going to say, I could call brofo pan and what name Yaku. Enipa 0302 216 561 0302 216 562. Akrufion on is abefa otru as akolebi o de jano wo sofu mu etiwo na eneye wo akrufi birthday na wa ba sofu mre so din abefa otru as akola senior pastor okay o de keno se elder the boss sign e we Moses tawan ko muna he oh sofo Moses tawan ko muna he senya me ni for to ye Kenya me asem no ba do sa wo de be fa ba bia apa no so unso tiri ho e ho na pa e ho na sa fa e wo de yan ko tifo do ba mo so pa ma good morning the Adom 106.3 FM nyame atom na won so e so 5.3 so number my flower ma ada Pastor Johnny. Hey, me say one catch. Me number no. Sana oye star bisa. Oh. Fetch me. Tibra we ka to BBF no ma brand fra chapter. Yes. So for what my na o da tibra my way. Me fetch mate. We people no when you do no you watch mu. Hey. And you man your crowd, are they and what daughter? When you can't so what or do watch you, and you know, but catch you be our obedient. So I cut all my men, I will give them to feel or how obedient. No more than a case of what and said, and yet then you have no how near my name. Yes, how one and not the two young pony hop. And then you change your for more free young pony. No one would be an issue of Munisika, and Tino move from what you follow. You get one more muta. Young men in our parties of poor, I just have a fuck one year ago. That's also for me, so nobody here a power. Matthew, you made the better. Na dear Onyamesi was shed that 400 prophets. Won't conquer that dano. Now won't call. Adifo ni be a good o minimum adifo mini bia nante a wotim say yes prophet Adom sen no money adifo bebre wait to say ni o munyina do ba mo so good morning ba jana ho to say yo also SK nyame Adom ne ahwe yi nti nyame amam so me ba cho yet you yo ya from great you apia make us a pitema Papa, I never come to see our tremble say, who you did me, who you Christ with me, and we need Christ to now be the children and one self and no more, and not that and ever that walk. Bible say, and do it and know the truth. The truth is the word of God. If we are saying the people are correct, apart from Yamiasem. It will Christo near Yamias minimum and a dada no. Papa, overcomer would give us show, but if you are not deeply rooted in the word of God, then put out the better to Akase. Now, Abraham, didn't want to Yamiasam so. Now, if really, and a year Saranso didn't move to Yamiasam so they really say Yamias no more. Overcall. Wadam fu bibetini abɔ waso then me bia waba wakwam a ɔbɛware wadam fu bibetini aka kyerɛ na wo nso bɛma we na ɔbɛware no yɛfrɛ bibi the spirit of counseling ɔde tu tirim apɛ na wo hyehyɛ yi na ɔtena nko na ɔkɔgyina baabi na ɔbɛguti ɛtumi ma nyame asɛm ɛdi yɛ mu akɔtene medase thank you Adom 106.3 FM and OTA
Minim ensɛm a ɛnɛ Awurade de ama yɛn. Hwan ana wɔda da wa ma otua na mo a later bɛhunu nsɛ si fam. Adom 106.3 FM. Doba umeso mpacho, good morning. Good morning. Oba hima na ho te say. Mambre weni. Okay. Oma wa fidie no eba ewulo no ko the bebwa ni akasa. Yeah. Masa. All right. So ani sira mo wate. Amen. Edru bedi ana nsema etete yen haye na mo be fidie so mo bosso kire. Edamase ana yampa. Asembo fa yede beto so wi wa no be di eyi. Senyame amba wu na wafweni anti nyame so. Ave kura wo bebodua. Nanso senyame kan ho dia ono ade wefi. Eti awade emwansam kekanfo twato soafo na wonya nsam kekan wo mu awade. Nasem eni. Safo ani shiram. Menso me das nyame enhira wonso so sa. Doba umeso mpacho, good morning. Dear me and yeah, who be pian pa. Doba umeso, good morning. Good morning. Pastor, I want to say, Can you start going also? Nami Adom. Oba na bema. But I am the cash group. Oh, okay. Voice no sound as Oba. Yo, me pastor na free here now, dini. But I'm the people at the cash group. Okay. And I'm telling you, I'm pa. And I saw what you are bringing. The only way you for them a dinner banner. But I may take the actual one. I don't shock radio so. For me to be that they begin a car. For a car, the man, the more private issue. Yeah, I feel you know of a car, up one, but that's the part of the car. Or people got it. I'll do me much. And you see what far because of a few minutes, actually, no, service that woman to start. They don't cause it also when you have to bring two to control where the influence on me. I'm much of finding out some part with the brain. When you may have a casino, I will use to do. Amen. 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 Fine, Pamino being Kahon. Oba umeso, good morning. Oba hima mama nse kakrani en kasa. Hello. The whole world it's you. Mama nse kakrani en kasa. Ani o still our voice in the form so the you manage your kasa. Hello. Yeah. Yo, me that's it. Bacho, good morning. Good morning. About him, I want to say. Pastor Nyame Adom also first in our way. Nyame Adom mete Nyame papa. Adom. The casa free, I think we pray the enumerate. Oh, okay. Also first, if we ask you on your way, that you only say Nana and power womb. Obo no more. Oh, yeah, dear, no, I the papa now, oh, yeah, and so better as some actual what. One say, yeah, Oh, hello. and you know, yeah, was said. We are seeing we all want to say, young sunny, I mean, through several movie that won't put me a thing, no way you start at them bonnet. Explain. Nami Shamo, no Yamokase, the Biamo Pass and Passy, and Femre, Nayana, I've been born way, Timo, Mayan Sakra, Nami Shamo. Amen. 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 My last caller. Good morning. I'm okay. Me pacha na want to say. When I was catching.
and some ambanity. I won't. I told the Biana, December say, I will back as a beer. More a few Muslims about some of the alcohol. I'm so them upon it. I sorry, Mumpo, because it's who was to Oh, Kafra. Kafra. Happy birthday, Uncle Mount Akrofi. Sempa. Adin Shanon Kosunya Okesia. Pajao. Oh, Boafua. Snehepa. Oh, Yami Jumen. Happy birthday, wish Kesia Pan, Koma, Mia, Minia Bema, Wasofo, Johnson, Deborah. Payatran, Japan, Chepa, Papa. To know what's one Munas or the Nabraba Kenya, Yami Juma. Here, Mamma Lin Sotana, Chiden, and Wasofo, Johnson, Deborah. Assemblies of God, mission for Dimo Quatane Papa. Obrasia Bianca, what drew Abra Bomb? Canepa won't be. And Sushi Papa no one Casa. Senyame, Nefreo. So, every mamma Lin Chai, anyone money now, one Canada. And what do for Canada in the community for Assemblies of God. Softening your show. Happy birthday. Reverend Johnson Deborah. Happy birthday to you. Nana Ousu. Special dedication on command. Nana Ousia Edion. Bono Ahengua. Bono Champion. Special one pa and command from Mama Shij. There will be a by him who offered you. Happy birthday, Cassia and Coma. There will be a Denmark. There will be a radi and Shano and Terran and Chano and Yaka Park of Sound Subons Wire Cassia, but the Becoswa crowd. I won't fear now what the Adom is what you was our seas. Samoa, so Italy. My good morning. Happy birthday. Good morning. Haramedi Asia. Bishop Yawosu and Sanka. Between Community for Central Assemblies of God. Or create a school no Echiwa. In our revenue side of our Assemblies of God. As a man for their house. Ninja corner where I acquire with me a friend number B office go 0248682064. 0248
682064. That's 027 1957 745. 027 1957 745. And for the South, our community phones so they are with me free 0245 60 9922. 0245 60 9922. Or from S.K Appiagyei. I had a made you see it. Your whole year, baby, I'll be Kubia. I will want me to say, I could feel me that. Stop saying, go me that. I'm in